Dakurubi ADDO KWAATA emami efirimu a na nebusuafo ebetnase aye na yie ho enhyehyeye teacher Opoku atenase na wo se ADDO KWAATA etinamu bi nanso ADDO KWAATA de se de bia ni suban ene ne kasate no oma wo mu hunu se wono de emfa no ho ADDO KWAATA aye se emfa ne ho nti obekọ nafuom ne dada so akọpẹ ne board bi de abewo ne fufuo adi sabira ADDO KWAATA ye se okọ afuom no na ensuo ani nso abafom na enso papa yi de se onim ne dada ono de emfa no ho teacher Opoku atenase o ADDO KWAATA eja eya nhyiamu no ho etutene ya okọ nafuom akọpẹ ne board bi abewo ne fufuo adi ebire bi akire no emframa dindin bi ehyaase eboye na saa mframa yi ebira emframa no bo no na ensuo nso eto enamu teacher Opoku atenase ADDO KWAATA ekonefuom ensuo na no dene ene mframa na no drinti ema abusua no nkonya si a na wo si ede afa ayi nhyehyeye ho no wotu ede seda saada no anwumere no ADDO KWAATA amafie afei enipa binom a na wadwire nipa ho wa abusua no mu hyase adwendwene ho hunu se opanyi KWAATA ekọ nafuom no wa mafie enu nti abusua mama yenti nyankɔhwehwɛ no enam se na ADDO KWAATA suban ne se emfa ne ho nti saa yade yi bi akyeche abusua no mu nipa bi a wɔn so wɔde saa nsɛm yi agigi wɔn ho ano wei ma empanyimfo eba wo buye no eba mu se aba yede bɔtachi no yede bɛbɔ ba dabi Oma for brother